Dabi asemti o, dabi asemti. Dabi asemti na yedokoto kwadu a yejam ho. Dabi asemti empanyimfo se odi kwadu a eya akai ne jane ho no. Se wo hunu se aboa bi edi wo nua bura pamo no enya sa dabi oboba besi won so wode yeso. Se wusum body a eya sum kwadu esan ekom berane a esi afi apem ahankron aduowotwe miensanti menua kai dabi. Dabi asemti eya ema wo nan enye ntientia enkobo akwatia menua kwaku nkatia kai dabi. Ebi se wiase obi fumukumu a obi nso emfum nwa. Mpanyimfo se wo wi wofo nsa eya ahwe wo de dabi asemti jaimanenka fa asemche yifiri wutirim enka ne wutirim da se sede oye me no sa pepepe na menso meye no utie nyansa kutu kai se twema mentwe ebokuro twema mentwe esai wo man twema mentwe esai abusua esai enamfo nso menua mpanyin se aba ye de botachi no kai se dabi saban yamfo so a ye de bedenche no mpanyin se setire eni tire enka na nkyere se abonten sofo emefa nkodi ewiase wei from ente hoda. Dabi asemti eye sunya papa ye. Dabi asemti bunipa suronipa fa eni die manipa na kaine hunu se ewiase no enipa nua eni nipa afa mesre wo se woni wo nua bi woni wo yonko bi anase wo nipa bi anyantawantawa mesre wo se fa asamche afa mu nkamom efiri se empanyimfo se otwe wo hoi obedi nahe o kwayem na obepere anantuo afa kai ne fatu utrim se ekwantie biara ni ho a onipa dasani efa so ede foro abedua twiaw wenso enimi nyansa kotoku a mede ama wo ne edin ne bio aye sack of wisdom momadin so obedi machi ewo YouTube, TikTok, afei eye Facebook nso na yesua bebiri. Sack of wisdom, sack of wisdom. Nyansa kotoku, nyansa kotoku, nyansa kotoku.